Allô, monsieur. Sonia. Ah, ça. Après. Comment me Asa. Après. Mama me kwai. Ha de okwa bia ni ha. Ha. Obi owa bia no. Ewufo asramfo ko na ti me ba ha. Ti da chema. Ini kwai wa afi. Asa. Mesu mama me kwai na me kwasa ne wo mo. Mesu me sha say ha na ye wo no. Ani ye pene de wa. Na hima na hye yen. Si awa te kufie. Sa so na mesu me hya mo se mo nsa ne wo mo asa. Apan. Da chema. Kufie. Na ha no. Chema. Omewu kufie. Da chema. Da kwa. It's coming to me. Ha de enu so ha o. Abro nana. Da chema. Bibi aye mo wai. Bibi aye. Omewu kufie. Allô, monsieur. Bam. Ayami ayariga bang. Ayariga ro se na nim. Ayariga minim no wawu. O ye saman mia mi ngui. Ayariga. Bam. Wait mia. Ayariga. Ayariga. Bam. Wait. Bam. Ayariga ma bro. Yeah. No me da mas ma me woni pa. Ayariga pemo kumi. Ko se ahwe ho. Ye ni pa ira ye modia. Fra. O be da bodia. Hwe ho. Beni afani. Yes, see. Ye, odmo ko timi na adum nti. Me ho ye. Ndo dum an ko asi. Na won so e ni kwaye mfo nyina. Bo ja da ma ayala. Yalla ide. Asantika se yalla na sise. Ni ma nko ye bibi nsisi ni mani. Asa papa fi mi aka me nko. Na mebo. Se your friend say, you want your free ma me no nyina jampu. Sanso ono na tete mi. What your free ma working. O yere boatman ni nkwala no. Boatman sam na bekan. Aden. Boatman ni nkwala ni na adwane. Nim ba bi o hye. Ma hwehwe na mi hu. Se me nko na we bejam ma ka me nko. Na ma bi pa so ni ani so ade hunu. Papa bibia bedi mi ho. Minim oba bibia ehia o. Je wo pa bia me yema o. Minim di ha no. Minim ni nyina anya zam ka se ma bi ni ani so ade hunu. Eti e kan se ye di bebrebe pa anami bo wo so amena nya ho tama won hia bibia obrabom bi ma na. On so bi o bodo ma. Bayi enti. Ono ankasa krampe no ho. What ma? Ota ono ata ono ana ho.
what you so I don't know the anti say on pa ho. Say so Jenny na tu. Yeah, say e kwa bi so say na kuya we. Wo yira kuya. Oi. Akuya no kwasem say akuya nso de na so de tie nie. Eche yi. Ade na so. Akuya nso me de akuya ba ha. Abrabo ahyasie nkakra behunu a friends owura bi no nso odi amono no kra de akuya na ne de ma no na owura yi kafra onyema nkoyi na nso yesi uju obi die yi a uju obi die ya odi yi me hwe se nye hwe oso odo me ofasi a me hwe no ma ware me de ma friends akuya ma na wale Udi akuya ma wade na mu be ni dey sabre hwe ho na afi die be hwe efi bebrebe ni amede akuya ma owura ya wade owura yi ma akuya ni nyida fiti asende na kakra na ko ni ma de na sei kira na sanya ne dia ensempi anya ne dia ade anya wo dia wo ye den anya wo dia me no ka sei sa wade na gu ti akuya su yesu jani say akuya su yesu jani nti si awoi no kwasem say ene ya de mani ntwa ne so na so hu na ne beje pa hwe ho ba bi o se bia mo dia ne me nko na me mfo mani nko ho so su yesu jani o da su bi sa na akuya su yesu jani Rahima ko hima enko am hima me hima udi hide hima mani efese ohima wodi kafra na wonima na ujase eye chopa ene nkotosre ena mekoso a mede ma abrewa nana ene wafene empanyi sise bi producer bosumani mo we kwana mprensa we die mababa ako antentam masama babiem ohima we die wadaroma foni tuna nane manim na ujase hummobo ekosi se eye ayerega yi awodi ni sebi ni nsem huni wona mu didi hwe wafena ye waso mfi bebre se dia na no meka ni hwe ko ha afena yi tibiem wadaroma we die prokope mesewo pa hummobo why ne ja wo mu na wo de bewie kura na se wo bekum wo mu pa se de ohima aso bekum wo mu die wo mu wo akwada ne nsamanfo wa bra se bi nyomu na edi se nyambra se mi eti ebe ya wo de fa so twi bi kura hye wo na na mu ma wo mu se nka afnan ya chi na tuo na bia ya kana chimpre kakra na de atwe na so wo nyemo ho ye se ayi friend say abro na nan kama wo de ne kura agira ho sa yarega na nka ne be man sebi producer na ohima wani mu kafra ya de tobo bi so na ya pebo bi nyima ne kakra de mana ne agya no wo ya so twem hu se mu odin ebetu o mfo se wo munyi sa nyambra sen biu chen se obeku won adaroma jasi ohima na ka ba nso so e kama na ka ba e ka no na empese bebanti na me wo wani mu e ba enye papa jasi untumi me kire me de me ese me yewu me mpene tintini ni titia no bomodia mama ayarega wo de ne bre me a de wo kanyina me ya ma pepepe ohima wo se wo de ayarega bre me ne ya me cha wo nyina ohima no ohima na wo ayarega de ayarega de na kafro na se bi kuro nkomfo kra no ka so mfa ayarega mra obetimi wo obi a wo bewuo no onya kwa adwane wo be ha he fa metuna ko pa ayarega de na ba na hima enti se wuntimi mfa ne mmade a kusi se mi hu ayarega no de sese se me de ayarega no eno ana me de ye wo mu no sanse nyom na ma ayarega dwane ya sabi nka ayarega de me wo de ye no ka me de aye no enti jase me pedede me pekasa me pesa sa asem ko babo su bi mama so we ate me ka cho jase sorry ko wo hima na hima wo jase ni mi o
just send me futu for me can wo. Me kura me di mo tintima yo hema. He say me a bit to be home for just sorry ko. I say kum na awudie na. Me say ko si se epo. E ba beda santi. Asantiba mu de. Me nya wo mu ne. Me nya wo mu chena. Me na me ka chiro. Ana epo no nsu kura de. Me nyini sa ba asantiba mu da. Nti ene na kuwo na no mbewuo. Na sa mo je nsu de ne. Me nsanim. Me a me nsa. Be ma say. Me ma usu. Me who what say? Papa, wunti na papa. Hey. Ai, nyaba. Tona manya. Me yamfa modi amono. You so be. Me nchukura na me yamfa modi amono. Ntiti ase na me nwalo. Bibia o. Sika o ko sisi a me papa ta fa de yo di ma me nyina wo. Me yana so ma be me modi na e bebere aka ho. Ah, me do di phone am ti asa na wo. Me. Ah, Jaika. Na wo ni me. Me wo kasa me na ha ba na me da ha. Ni hampo me tranko. Me yiri me ye bibia ma no. Akasa me china no me dare no nko a. Nko na me nye bibia be ma sese wo ye mo ba bia me ye ma no. Me ko phone ko fa bia ni ba fie. Na na me ye bibia. Ensu ko ba bia me na me ye bibia. Bitimi ko no aduane ma ni di. Na me ye dem. Ni chese me yire na kasa o tan no ana ono kasa no ano je me yema ni na ni so ni wo dane dam enti ono ne kwa me ma pam no ni ne hwe ono ne ko me tete kura so be so samba na me se me nyi fia bi so wa me nu na tie me nya wo hwe ni wo dane ko na wo samba fia bi me nyi enti wo di Be ma say. Odi amo. Asma me kai. Nya botene tie ni ba. Oh, me too. Ni tene se odi amo. No kre na me ka cho. I need some about me. Papa be. De tene se odi amo. Se say be ma me dono pa. O firi poku kromo ba be wa me. Intime de tu anim se de be ya. Wo me fia ha bio. Na se wo se me ne na mo. Oma enha odi amo. Papa wa ye mi nyina me de nana no da was. Ne mu me ntimi e ma wo mare me. Ntimi srew. Se me baba wa. Ne ma no fiko ku. What's that? Se me baba wa. Why? Ne ma fiko ku. Ana baba wa. O me. Wo. Ablafi. Na agudi bi sa wo hono ma ana ma yo boni bibi. Debi odi amon ma bu funya abotre. Mesra o ti nya abotre. Why? Me minim se wa boa me kwa bebere so. Oh pataw. Ablafi. Agudi ana sempa na wo kan sa. Sempa na me ka chiro. Se me baba wale. Wo be wale. Wo. Na me wa ye me dey. Se na me ka chiro se de be ya wo me fia bi no akopro bi. Hey! Afo odi amon me se. Abefi jasa. Wo baba wale no wo sa don sa to me ya. Se me krokro. Se me nko wu ana me nko ye de na me nko tonsuo. Wo ko wu se. Abefi se me nko tonsuo ma na me ko fudua na me nya no ho me wo. Ana me ye de. Odi amon me pa cho. Wo nim se me mentumi wala. Mama me odi atobu. Nyabotre Abefi. Bu nkompo ko wachi akakra. Be abosoma be ye numu asesen ya me hia wi. Abefi. Sebe me mawo ekonsuo kura. Ena me se papa ye ena wa ye me. Ena me se nananom nhira wo. Hey, Emmanuel. Hey, what be atesu wasi Emma. Ha! Ablafi. Emma ninsi enkasa nensi anyaduma. Eh. Ha! Ablafi. Odi amro me de me mpa chinchina twan asem bia o. Sasa. Me se me ba be wale. Papa ya wa ye me no me da wase. Hwa wo saka. Na me wo kase na me kase de tame no wa se de mesia ye. Ablafi. Eh ni bi se me be wale. Ablafi wo me. Me na me tuwe. Ablafi me ka wo nan se. Ka me tia mi wuda. Sa sam a wo kan. Ka tia me se o kan no kokotwe san se. Wa nhwe yi a. Ablafi.
de besi aka ma bon ya kaketwa na aka ma bon na sabe entu susu se me hwenya anka kura mu ana se me hwe wisia wodi amono aho nanti asa won se papa ya wodi ayemo de beka menum onso de beka menum na me fa nka wonu mu se me ma de se ka se sa na moti papa ya wodi ayeme no wodi beka menum meboa me nka se nana no mu nhyira wo nana mu nhyira me na ko mu nhyira wo ye papa anya nhyira na woje ka chem se nana mu ntua me ka abrafi odi amono me ye wa hwe ya de wo ye wo be mama de wu abrafi odi amono hwa me fa ncha da abrafi me mo bi me fa wo ani pa ko no obefa bom kwan na aba na so obefa kwan pa so na ba kura mu odi amono me de me pa nim guase o me se be ma no wo ba wasi kwan so odi amono ntinu na maka kire sha adi anu aka na de odi amono me de me ya kase me ka kire so me mpa wo ka chem so me ka kire wo so me mpa ti papa ya kitikiti we ya wo ye mi papa ya kitikiti ena ka wo be peme ne me ada no me di agudi amam disika tete amam aka ma bo wo wu ja me ma ya hwe unso me muda Adana ka so ya se ya na da no wan so me na me so wo mu a me de sha ho wanya me de tia ho na me de na wo so mu no kra wonim sika wo senka wo tia sha wanya papa me ntuma wo me de me pen kura sesem wo me ye kurasini wo ye kurasini ma me kra odi amono atemi a wodi be kura nya sam ketwa etu be dey wo ja me me nware be me kurasini fam sika ne me nya mama me kurasini be ma ndo ya abrafi anso me yo na me nyo wa bodam me do tumi nya me odi amono wo tumi nya me hwe odi amono me woni de edi meti ha woni de edi meti dia na wetimi aya me esesebo ayale o yale no problem ha abrafi o kwai ya ana ba ma me fa kunya traso me da me tia mo tan ya nya ne ba wala e mu tia kwa da Mun kama non tumote. Ai ma kon ka deme. Wate. Ai ma fataye. Mo na fani. Ai ma. Mun kama non tumote. Asase. Wa kwa non tumote ni ba bo yem bia. Nti chama de wo kan yin se bia na pese meti ni nyina ne se me be ma ebe wa me ma me aya ahobo a chese de wo so mu ye bia o ma ya aware na eba so me dia to nanim maka menum nsem nyina won tene ho ase etinye se bia bo paye na me de eyesa yo abrefi me da si Monica sa na empanyisi aboa no so obayiwa o hwe wonam ana obachi wo hwe wonam empanyisa aka ensu ya nyumu na no yentumu enso a onim se odiamo se ompenu a empempen so no ze nka wo twe ho ifiri ho wa hwe ama ne nananti ama ne do aba bidi wo ho na fi uyi na ma chama enchase no me ka kire ne se mempenu enu de me ka kire no eno wono aso obeye mpapa odiamo no papa asema abrefika na yampa se asase no katio se wontimi no ntu anamo jame minua sabe o ya ba maseme ya yampa metu mi hwenya nka kure mu debi akwan asema abrefika ko na no se wiase sabe me metumi edemi sika se me kwa me wo koku sika ni sika ketua ketutwi de ni na me de mawo ne foforo me pa wo ba so de sabe o pen foforo ya ayo yampa echi wo bete mase se wo peme wo giton ne senti no chiame sika na niam ma twa be fi oto no onkoto ene wadidi onko bawo enso di bawade ache se wagigimia chiame mi fi ma bonti nyina de mi nya me dwapa de nya na wo de chiame mate se wi ase papa nya hwe a bone nya hwe men kan tenten men pene to mpene no a sika kokko a magudi e wo ho no so na tam de bre no sika waje nyina wadi ni nyina wo de sika akọ no won fa ma me ne mumu anfa ma me asabe aboa no hye na ni bra wo sai wo bon mesrawo ene ne nkasa ma me na do so won pame a meje na se me de mekọ memene no agumanum no mawu a mekọ memene agumanum no mawu ati abrefi se de minua e kasa no empanyisi abrantie ebeche abrewade no ne na mababa ho binti oso no de papa oye wu nyina no na nani eda bibi so
onim se o hye homa se na be adacho be kan ho a obetimi abobra no hey na onim se sei na ba be no na ebiem o se Suman titiriku se okọ no se ko twawdua na wanya ntwa opioto de enka ndo so serewa enimo de ma onyina no fa na mmom sika kokko bi ode bre no de eno de osere fe no ma no no fa nkoye obra hyase de opataw e ka no na brefi chame ayese wo ka asem na me twa na wo fo na ade a minim sa wo de ache me a wo de aye me papa na wo sa abaji sesen me so me de aye me ne ma o me de aye me japade a me so me de baba me bra o hey intimi mi sika no ko bi ni wo sese so lord intimi sa wada ma won twa so no won ko de baby opataw dre body opataw dre body na beka hey opataw sene abrefi e ka no empanyisi ensan wi enkwan fi ensama tacha me wonim ne sa ena afa wo so se wo beje sa ni ayo ko na chame ahanyen ko na fi hey wan hwe chame so wo se wan we nyina be ma wo so no oba wo no oba atia wo manade a wo saaji so wo entwe yi ne so befi yawo enema opataw de sa no mani nyina mani opataw chame de okaka me mani opataw afida oni opataw odi amono chame me so wada ma abrefi sika no besese wo de be ya disuade emema no bibiri ho no mu a omu oba na oba ka se mempewa na o hye ne ho aye nneoma kese se na be ma oba no apɛ no me ma mpa na chew oba on pewo no opa ye die ma no on pewo ya brefi kenche sa asase no obokoko se on pewo ena wo a wo ye se odi sika ene nneoma e de be hye na funu mu ma e oba no ga sa na funu ma boma dada koso no de untimi no untina be ma no eba na nneoma wo de ma no so no emu bie no odi ma wo enua eye jamani fa empanyesi me pesoro kakra be perform kakra entina jampate ko owuya wanya sifo no so betie ma senso otiame mu kromu a no agya se mu nyina manaka ebeboa opataw chame kusi wose obeta tipo ni mirika no akokoduro na wiase so sum kontompo fidi a wi kasabre akola wo so na man ma me na bi bento mpa ne to ta chame me ana brefia mi sei me chame agudie mi sika nyina entime kwansansa na sabe mi ko twa mi dua wansam ho na se mentwa mi pieto ka ho de bien ka ho chame ablafi ede fa mi sika mame me usika mame ablafi usika mame fa me gudie mame wanya papa na da gudie wo de mam se me fanto na be sa be ja wonim se wona me anada o ai se ka mane me daya na ise ka wasa wona me anada o gudie wanya woti bi susom atutwemi a me dia ya rada opataw drebo chame me srew amonko na enche na bia me kunu ba wunni da ba o so na ba o jale se die abrabi yo o so na bia dia eye enfonso wonya ya wi oku enyem no musiri obesi afa etutu anamon usi oba hokura efesi kan hye no ye fesi kan to odo chama me so tamne kwa wai opatawo ahani no ati e wo chiame anim bibi ka kwada o nyina mate yenko no wanya unsemu fi yenko chame di badansi o kasa dodom ni fum so di badansi onye wadansi said di badansi sabrefi aha wo mo won chame so ya me dance no ni kasa yi o mo pa me ko yo ame ko say wo nsugun kra me so me bisa mo pa me ko no dia bo ene begu nsu agun kristo agu pampa so wo triso no apampa what o jale we we na kambe wale we apo